And you know, be man on Opemsuo 104.7. The food is fully booked. Baby din komoni we ransom. My name Mr. Siaka Dia, on a vice chairman, Beposo Landing Association. On name Mr. Frank Akowa, the donor friend Stone. Such a Beposo Diaspora Communications Director. Enem penifo ine obi man so dwuma di kan no. Honey e hye nkomo na free. Mbusa se akwantu mu nsem yesen. Beposo enkomo titiri dwuma di e ba bekoso. Penifo ni di animu da no a omoye. Omo titiri na ye beni omadi nkomo but se de meka no. De bia nanansa na e be di sa nkomo ye o se ehunu penifo a ne omodi nkomo. De eboa wo mu kwa so omo nso wa akwantu mu no. Nkomo ba akwa disuade ba akwa mienu bi wo ha na omodi amomo. Mr. Siaka me mo ajobo akwa baba Opemsuo 104.7. Mejuso Mr. DJ Black mejuso pa. That's it say wajimre so am yedinko. Mr. Frank Stone ma onso ajomo akwa ba. Yo Pentecostal DJ Black ma ajo esumamo ya kan se wonu adwuma efu nyina so adwuma pa mo ya bwa santeman. We the dikano meda Opemsuo radio for enyina meda mu nyina amase na akwanya amode amame anwumre. Your friend Mr. Siaka Dia Beposo Landing Association na ye vice chairman wo Landing UK. Me so midinde Frank Akowa dodo na friend Stone na me so no me ye Beposo this year prekope na nka mebo midin kra na nka mese akwanya wo ho a aja kamema me amiwura Opemsuo ira osetu au otoso mienu ene na asante hima memomo omo nkwaso na finso so no matia me amiwura eye na nabo amakwabi ono so ne maame eye Beposo adehye na no nyina so mama omo so enkwaso apia pia omo nyina so dozo mechia na otumfo setutu the second Tikokoso na kuna du ya dom the third and I'm here to come na bo amako the fourth and then na ima chiwa ene ikum from penfo nyina me de ya chairman mejiri so obi anso joso Mr. Siaka ma me sha sem fru ho meshe na mabusa o mreben na wode wani free o man Ghana mu ha ekwa amanone na wadaroma sen ha na wode betu dwaman a botaye no na yeden a wadaroma okay we me do wasi bebe say October 1992 and I'm free Ghana eba UK London na we do London no next say ye mpanimfo a almost we tukwan aba ha sei no next almost article afa no Beposo London Association like I say yes ye na dey ho fe bo na say e do mre bi next mpanimfo no e bi call retirement na ade nti like I say ye watching no ye no so na ye bi take position nti ba se mi be vice chairman nti ekuo no botaye nyina esi eni se ye se yeti kuno de abobo aye ho Beposo for ma ye wo landing ha se welfare se bi obi ho ka ana se obi na ye wedding na se bibi sa de ke se ekuo no emwa ese de boa ne aboa nti edu stage we na kese kuo no akona nim be over 30 years nti ekese fesi na kese ese etimi nya otaye bi nso si eni so se yekrom Beposo no nso ese etimi eye bibi ma Beposo mo no di dika no ye try se ye beji sika na yakoboa water
problem nti first no e dey important na ma wani gye ho sɛ wodo ho kwa akodɔm ku bi a friend no Beposo London Association for na we be ka say take time off busy schedule to work now they kwa join ku butaye na nkasa na den na hu fa ana wote fa ku yi ho e ma unya pepa ne mpo sɛ wodo ho kwa join that's baby em say the kind no obi a utu kwan ya ese utimi hwehwɛ kurom for baby omote na sɛ bi poa like say mo bia na betimi enya mo afi dabi enti ema me hu sɛ ese metimi hwehwɛ bi kurom for no like say metimi hu wo mo no na ese ku no ese me kodwo ani ku no na sɛ de wo sika no sa control mo nsɛm ne de dɔɔso enti abusia asɛm ne ade enti me kodwo ani ku no so me hu sɛ ɛboa me ekwan bebrebe so sɛ nkrata asɛm ne normal bebrebe no penifo wo mu ye panyi baako omia na me panyi sɛ ban on ye chairman kese oboa ku no pa enti ema anigye bai ku no mu a kese na manage mu ekese me di wo mu a me de be vice chairman wo de wo botaye ne koye mra wura ku ni mu no na ku ni botaye as at that time no sɛ wo be kaya na ɛyɛ den ɛna wo de a wo de koye na ɛne ni hia ana sɛ na ɛbɔ abra na nso wo panipadom ɛdo ho adwan nti na still na ma wo de ho kɔjoin cause minim UK abonten so London abonten so kuo de e ka ne dodo wo ho pa but wo botaye kura wo ko hu kuo we dia na ɛyɛ den nti na ma wo gina chi sɛ wo do ho be join kuo pa me da se say omo me koye na ke say aims and objectives na wo economy no next say pa che say say de misikan no na ye boboa ho say itwa dues nti dues na mu no ba so obi yare a e scared de koma no so obi papa na say ne ma me bi free mu a e scared de ma no ti me hu say e ku bi a e pa na say me no kan sa ye ku ye wo London hai se metimi a make me aka say London ha nyina na eko bibibi o ha agu ba yiku nam say good management inti ku no ekoyanim pa ekoyanim nti me ye no so metimi e de me nua no mo so ba ye nyina ekodwane a kese timi say emwa mu pa Beposo London Association mo de na tesen obi bia owo London abonten so a wo panipaku bi a omobotaye esi omani so ombeboabo omo ho betim de no a be join ana se wo a betim abande e se wo nchi free suta Beposo ansa na watim de ho a be join koi patro we there that should be rebe say obi a free suta Beposo sebe o yire kran free ho a we no so timi be join enti ayebusia okay me refi apatrapa ba me no ka ku no ho okay dues enti so oba na free Beposo na ne kun free ho kra na otimi de ne kun no be ka ho mu hwe mu nchi no what was the first project amode shase and said we bebusa say what was the reason behind it who assume your position as the vice president what has been the direction of Ekui and him fa na mo ya kodro den so na matimi aye asat say ye ka say okay me that's baby say dem sikan no the first project the kobo akru no ye ekru no ye water project and after water project no na chi no e decided say ye pe bibia esun a betimi abo akru no so mo enti ye decided say ye be Ultramodern community center. Okay. It 3-4 years ago. And he decided to be a say,
me nam sɛ meyɛ vice president no anaasɛ vice chairman no mpanyimfoɔ no tu mi ma yɛkɔhunu nana boama kɔbi so ɔman hene sɛ yɛbɛhia asase a yɛde bɛyɛ community center no nti nana nso ɛgye ɛba ɛma ɔman asase first one no wɔ yɛ kurom hɔ market yɛba yɛ ho design ne biribiara na akyire no na ɛkɔbaa sɛ time committee for no sɛ saa asase ne deɛ ɛnya deɛ ɛbɛtumi ayɛ ade no wɔ hɔ ɛna yɛno no me saa kɔhunu nana mpanyinfoɔ sɛ tuu mi na mea saa kɔhunu nana biom na kɛ nana saa maayɛ asase foforɔ nti asase ɔde maayɛ no kɛ sɛ yɛhwɛ asase no a na ɛka na na kɛ ɛm sɛ project no ɛpɛ sɛ ɛyɛ no na asase no ɛsusa kakra nti yɛnya yɛ papa yɛ nua panyin biribiara Dr. Keke Sapon ɛkɛ sɛ wɔ asase bɛyɛ 3 bi wɔ Opemsuo ɛwɔ baabi a nana Beposo hene de ama yɛ no Keke nso de saa 3 plots no ɛbɛka yɛ deɛ no ho ɛkɛ sɛ plot no ayɛ kɛse paa ɛkɛ sɛ yɛda n'ase nti through that na kɛ sɛ yɛabɔboa yɛn ho sɛ yɛ start dwumadie no nti yɛgyegye ntoboa yɛma Keke nso ɛdi mu akoten bɛn na wotu firi ɔman mu ha de w'ani kyerɛ amanɔne ɛna sɛ wobɛka na botaeɛ no ɛyɛ ahomgyeɛ na ɛma akɔka hɔ ɛyɛ abusua ɛyɛ adɔfoɔ bi ɛna ɛyɛ sɛ watena ha kye kakra de abra na ɛbɛbɔ ɔsese nso wɔ ha kakra ma yɛn yo media meda wase pii na ne di mu a etiawa media ne mawofo ɛwɔ Italy ɛyɛ kuro a ɛfrɛ no Brescia ɛso eti media ɛyɛ afenum 2000 mu hɔ no na mabus ɛyɛ mawofo bɛfa a mede me kɔ ɛyɛ Brescia bonten so eti no so me kɔ yɛ no no krani me fifi na me na na tie eti no na ono die ko team tinus aja me kɔ no afutu bebebe ne de ma me kɔ yɛ so ama na me free Ghana so no na me electrician na me hua electrical work akra te sɛ na nya me timi kɔ ayɛ adwuma as independent okay ma ofo so ede me kɔ share emu eti no me konya electrical work wo ɛyɛ Italy brand e fɛ no Brescia na te sɛ yɛnya ɛyɛ krokesie ni nyina te sɛ mfa no center Kumasi no ne tuntumfo mienu pɛ na ne ɛyɛ sɛ adwuma no na me meka ho ane ntoso mienu eti no me kɔ school no me kɔ mfa sɛ me kɔ adwuma na me pon a na ma sa akɔ start school ankasa ayɛ sɛ institute ma sa akɔ start na nwumre ne bia ma pon nwumre bɛ 11 edi ni mu saa na te sɛ agya me di wo mu a me di etimu a nyame adom adwuma no mu a na me wa na me di apre transfer bɛ sɛ mfi bɛ me nsam ni na me di pre transfer de ba ɛyɛ Germany abɔnten so ɛyɛ Frankfurt as abide ne mabusua nyina Frankfurt ni sɛdeɛ wokan nyɔma na wonim nyɔma na wasua wodi kokoduru hɔ no ɛhɔ asetena ne yɛ ha asetena bibi kakra bɛ na abɛka afa ho sɛ wobɛka yɛ de bɛyɛ afutuo mepewe de ameyɛ de ayɛ afutuo me de nya de abɔ ekotodwom ɛsan so bi wɔ hɔ a ɔse o mete ha ha de sɛdeɛ tie no me kɔ amanɔne asaa me ho nkyerɛ me ana sɛ mɛyɛ okay wobɛkae kakra saa mmerɛ no na hɔ te sɛn ɛna sei no wadama amitio yo DJ the past wama me sa akonya yine na de bia no ya ne anka menya akonya bi sei na kama share my experience atre enya ne abofo ya ne akoya du ba bi o ha akoya se bi o bi a udwa wonu anase bi a se bi o ututu adi paso na Opemsuo de kwachiri ni ntino me da wase so wama me sa akonya na meka sisu people say me de bia me nana me nana jodoma a wanya no bi ko de bia ya na
me ka se me di nshira kese ma no che se me nana afutu a ode ma me no na me wo Ghana no na school na me mte da momoden sa che se nyese na me momoden na me yitre but na me ni school sa wa woni mkuma sesem ye pesikantem entino na se na me ye hotman na se na fie nya bad but na me obi na me so ye shikaka se me pe bibia ntentem tinna na me na ye se kwabra kusua adwuma na msu me ba kusua fitin eti me ofa ba ko mo fata onya no ba bi ko odo ye se ode me kusua fitin ana ena na se da bi fitin no usua opon ho a unya na so ye ntimi amie shop amana ntimi enya ntimi dem pese kusua light adwuma ana che se me na ana decide ye ma me kusua etino me na ma kusua light adwuma kusua light adwuma no na me wo mu na me electricity etino ne e bo adwuma wa ha no mo wo Ghana na che akonto iba no so na nam se na adwuma na me bewure mu no nkure ni me benya big opportunities che se me fa no se eye Italy kronum no metimi aka se eduru me bi na me untouchable eye madwuma na masua no che se me mfa ntumi ho ana nye se bio na ye nkranhye na me obi a ba bia na me nan metu ho ba bia me nan aduru de me di mani we yahu de me de maso we atie no se bio ebi kra na nka me ko school kra wie ya ye se bio me bobo degree bia akwa bia nka me nu ho se Italy kronum no ye no Brescia no ye wo Milan side etino yo fan se Lombardy region no na Lombardia region na ye wo mu no high court any home fan say government institutions akasa na ye mu adwuma etina ma yesusu ye tuntumfuo mienu ani edamu ntino na profum hie etiema ase eche kra no se me de car kra na mo se bi kutini kra na bi onim se Frank car na ekoi se na ase ya bedamu ya be ye stronko nti eno so bo ame okay ma me exposure bebrebe ewo me so mabrabo ntino eno de se dwuma hia pa ne de se me ka ho asem na me nua yam pon ne sabio edema tutu kwa bebrebe mituwe ewi ase continent bia no wa menim so continent bia no wa me dwuma ya na de nam me nya bia holidays bia na say eye continent bia no ha asase so menim so eye dwuma na de me ko okay ana sabio luxury lifestyle bia no ho no mo a me experience bi wo se sabio abrofu de obi ho a mo koye na dwuma sabio o pe treat mu be ya mo be adwuma because it the private jet nyina be fine okay so etino me de no kreni de bia ya na me ko nhira me na otu me fo me dim ko share like adwuma no ene enipa mo bo a me ma sa adwuma no metimi di ye den e de call manim die e me se me nua no nyina ne se sabio sika ntempena sisi na ye dia ba ni so titu Ghana ye nhwe ni yi na ye ma ye ninko enye masua se dwumasua titru na dwumasua de udi bedru abuchira minia se utiye udi bedru abuchira utiye se hu se bibia koso kama menka se obeyi sikani potopoto bet ubohu se ho to bia abrofo no bedru bia ibi kwajuma tar ye crash o kra no edia ya twa mu no udi sifomo a supermarket kra na ura hatade a to break time I'm waiting about free na be conchen ama wo ye tia wo ye se ya seven answer obi a wo atọ uchi bia bi di mu adanse asema american etino adwuma sua de me be ya opeso tu kwan pa de a sua adwuma ansa na otu kwan ne da wase Beposo Diaspora Communication Director Mr. Frank Akowa Stone ena yeni ni di nkomo ote ne sen kwan ben so na afa so te no na wote ye ne so no den ena obi beka se hye kran na se pia wo se fa ho ekodom wa hwe busy schedules yi ukoba udibre mpo asem nyam mai na emu modo ho mpo ko join no kwan ben na afa so te ye ena de titiri panti na ma do ho ko join koi yo minia me da wasipi na me de na sekese
esabema yenya yura Opemsuo yura santehne afin so no medina sekese nso ama yura na otu sirebo a sabe o igaben hene di ta meka sane se me fa ba bi susu free gaben ntino me tregaben bitma ka se me mranti me nkwala brem kana me tregaben kakra na misua na bi free nkabomu free gaben na tu sirebo se de na wo ye na niema bi ehwe ha kwan no fa so kanipa ebomu nom ne niema bi o hon ma me peke saa eyen kabomu ayi ni free ehonum ti me bedru abrochire no ehun se betanzu se yenso yasante se mo di ama ene asante yedu ba bia ye kade hoho ai ho ane ho kra ya hin eyen kabomu ya de bia emu duye pa na unya physical benefit ewo ho se ye sori de bosome akatua hye won nsem sei na enso so no se mutimi yire mo ho na mo kam bia ya sa cheche sa bo ane sa anya Beposo so de no so nka ho na feri ehunu se aferi ya masantimu ayedu na msi eti oka na mde na to asa mfie miensa na me fa mitinye ana chese aferi mia minua na nsu bebo de na no ba mu ene vichensa hene yewo vichensa omo yewo traditional council bi o na nadoma ko no so fie krom ati so nde ite no na e mia ni na nadoma ko so de na no tumbi se so de mpanimfo ka no eyiti na so no bra ni na nto aferi no within short time DJ afi hu ye na afi no nipa no be ka se sebio afi sebio kan no afi basa se na se afi na ma dwumadi na ye di no na afi manya encouragement ti hono na ye start say ye frefre empanimfo a omo ye UK for America for we mu nya se ina be ka bo ma sabe no me ha mani nka said Beposo Diaspora no esi enyini na ekoso no tese ano ayedin Beposo Diaspora ene Beposo London Association ensusuye bi wontamu obi adwumadi a wodi nko na mawie di ayade baako ana etesen odaroma Beposo busua no UK no London no na ewo ho dada omo di enfie be se enfie be 20 years ni ana skuni ana ewo ho na Diaspora no de ne na Beposo man no bia obia wo ne de ewo ba bia na ne yentimi ne nyanka mu emeye Diaspora no na so bia di nkui nti a ti se ho a obete so bia Beposo fo ade share wo New York o makoye bia project bi so makoye bibi se sa na se ne yenkan ho mum ti ye mum no na nsu we bo de adawroma ne fa ben mo ni Mr. Siaka mo Mr. Foster mo any UK for na binum because ye Diaspora we no ye for UK for no penny for no be kan ye ho any no mo form Diaspora no ultimate me ka sisu pi se ye no mu nyina dwumadi pepepepepe omo any so ade hunu any omo dwumadi a omo die nyina ni se ye no mu nyina na di bibia bom pepepe entino set na sanity. Okay. My name is Mr. Siaka edin komo no ọma ehun se ọmụ kabo mu no se bidwumadi ana di da ọmani so kese baako se ọmụ di nsuo ekọ Beposo na boni beka se legacy project ọmụ yọ madwen se now let's tune their heads into a legacy project no na ọmụ amode mo kakrakra nkomodie nipa beboa na kakrakra ọmụ di nya masase a ọmụ di hye dwumadi yasi aka the first phase wo Beposo Diaspora na me pese who say Jumedi di kind of the first phase of it which includes the conferences the ICT and then the library no na mo part wo mu saying and I say afei na Jumedi the second phase ya omo ba be yi na mo bo machipa kese ama Jumedi netimi abaso na matimi awie ne pe eno kreni tiawa di kind of the na Diaspora ni enka ho officially na de tosu mienu no ayi nyina ebe ka bom na omo so edi kan hye dada omo ba bekọ akoye sa project ntin kreni ihye aye no ana Beposo so kuro no de tie ne se aye no ho abusua aye no ho chinchin etino ase ye tie ho asentem enti ihye aye na ye Diaspora no
and the betum say, nothing for you, quiet, Jumedi BC. It is a say, and so you know, I can't hold me. It is at a million past 17 and your platform also. I meeting. No, Mr. Debbie, your mom, quiet, audience, and cause of me, no. A deal of the two, or man found to say, you can't say individual, but only to say a Beposo mine, Jumedi, and no made, and no moody. It no, seeing I a coboa, before say bed, a beboa. If you come back, I notice what say, yes, so you dear, who you then. A shame be, yes, you know, it me. If you come back, I mean, I trans, yes, Sadia, any year, Kuba be a 5,000 Ghana, 50 million. 18 on that, say, you know, it me, as you want, Jumedino, Apple, said yes, you know, Usami Asabi, yes, second phase, no. Ana ye no mu na akabo mu ayi na ye asabu no Beposo edishi bia awo diaspora bia no wa kontumu bia no utua 60 million kana 5,000 Ghana ni na de aboa aye njumadi no ama ayefe Tasaka o ma ye hu say the first phase of it no Modican C2 conference rooms library and an ICT lab if I'm correct. Maybe say ahoboa ana moye e de hye dwumadi na se ana moye in the first phase no ana say na bibi foforo na emum muhu se mudi kan ye we a ene bibi wan moye the second phase na ye ya am right into the second phase project no. First phase ni na ka fana a design na ye no nti said the yesi kano say landing for no ye started dwumadi no a etimi wie first phase no eke koba say be second phase no eke say diaspora semni na ba mu no nti said the osika no eka project no first phase no now second phase no that's be and main hall no and the second phase main hall no actually say sabi you say no ye krumu ho no ibodwa kra no aye na park so ensu to kra no na mo aye den na adwumadi amo ye ni na no na aye basa ndi second phase no na ye main community center na hall the hall say ibodwa ye beye bibia o ho a che se ensu to awie bo che se o ho a bibia e kama ndi second phase no and the main hall no ankasa aye beye adwumadi na main hall no so it comprises of kitchen, restaurant, and the changing room. Ne said be a sabi more ye function be na it could be a bar. Person may be a changing room, be everything be beer or into second phase no and no the main actual community center on the hall no and the second phase no. Okay, Mr. Saka. Family mu kakra me hu mfo nyini bi amaya mattress so homecoming such a Beposo homecoming date was so baby amba no was so badwumadi no say wo mu be 9 adaro ma beto was the from a if ya dey di kind 18 for April no dwumadi den na mo dey sha ase okay if ya da no as a be picnic okay and you be invited some teacher say maybe say doctors and nurses near the fire service for near the can be screening into Friday no on the 18th no omo picnic na we are the next day Saturday no next say screening in there. The next the main function here 20th April no that Sunday. Yeah. And you know like it's the main fundraising no and it's no. I best started 12 p.m. I just say you may best started 20th April. The next day no day I say I are getting raised like I say about football matches near that the next say but the main function here 20th April
Easter Sunday. Okay. Diaspora for more dwumadi titiri bi pa mo bedi wo mu. Bibi e danso bi wo mu a obepese wo de beto me matiefo ne mahwefo ne Beposo man a eti bibi titiri wo mu a mo bedi a betimi de atodwa. No kra yo dwumadi so nko chese dwumadi no yewura yesre yewura ma yewura edi sie na so. Eti no hwe mo dwumadi ye na ye mefa no se ye na dwumadi sie na so ye diaspora fo. Ana dwumadi sie na so. Eti no dwumadi no mu no ebibia ntuhye bia ye ne mpanifo ewu fie no ana edi dwumadi na so no enam se yen no saa we no special ayi a ye yenti no sika ya agigi ana santobo ya agigi wa ha nyina no eye dwumadi na ase no ana ye be demonstrate sika dodo a yenya edipa dodo a etu aye chese sabra ye de koto yiwura nim no ofre fie bia mo bushia pani e mo mbehia ahemfie e ma ono mo kasai enti no bia de hie bia so ensa bushia bia so ne de hie wa kontu makasa se be ya obi bia bedi ebetimi participate wo saa dwumadi aye di enti du hono mo a ye wo dwumadi bebrebe wo na so no de ye ayipa ye fundraising no se de kwan ye befa so a ye be yi ye dwumadi no sika ye gege ye ene se de esi ye no nyina ye be kan nyina wo dwumadi na se mo bibia hunu se de enema sitie na fe so no ye ni suade hunu a ye diaspora fo ye susu a ye pese da chi bia no Beposo man e fa no ntuma pafura no ye de nyina so atudwa ama Beposo ade chi nyina so hunu ye so Beposo diaspora ye ni suade hunu ni dwumadi da chi ye pese enema ye pese ye ema se bi ko no so fa no ntuma pafura etina ne wo ho no. Okay, Mr. Saka, my mention na mimbusa we so se obite Beposo, yusuta Beposo. Dwumadi ekoso we hu wate. Nanso asema obeka ne se me wofa nua be ma me omo wa kwantu mu ehode ehoye sika wo ho de kakra bi ba ye nane a yebenya bibiri nti we mu be mu ade a mo be ye na se bi yen nya so mfa so na ntina mu de asem na obeka kire obi a wo Beposo bi se de nti na e wo se wo no anipa kro no oyi ne ntoboa bi de boa anase we de omunya mamomo gigiska bu mababa beye bitasiaga yeah William that's bebe hem say ade no kro no nyina edia ye nyina na ya bom enti enam say dwumadi ne ade kese no enti no ye try say ye bebie account for dwumadi ne ebedi no ya tuni din secretary Beposo Community Center Project Committee account. Be account no ADB bank. Obi ono de wote Beposo a wontu kwan. Na wodi ni dwuma ketenkete. E de mfaso de na bi obenya free we mu. Anase de nti na ono so kra nyi ni bibi. Said de Mr. Stone kan ohine frefre busu apanifo. E de tutu maniti me busu apani mo Beposo no be jamanim kan. E de nti na wo se mensumi mi kakra wade bo adwumadi. Me that's bebe em say de o si kanu uhwe mu kra na omo no omo wo efie no be benefit more than yen wa kwantu mu no ti me fi say eye ade a obia sebe kapro da ma na obi a ebe bo afi say mo a omo fie no kra no be benefit more than abotire for no nti ye be sro obia ketwa bia nsa obia achese obia be benefit but most especially if you for no if you approach for obu okra na 2 years after no be fi 1 year 6 months near that or bounce for 4 weeks 3 weeks 6 weeks wacha no call enti we feel say if you for ni na be benefit more than approach for no enti mesre obia say kakra bi obia benye bia no onso enfamwa die nti na omunyi omusempoa anase omukapre enfamwa amanefo de esimu uska mbitima ye de amunye ade nti na me amete ha die nti na menyi bi mfambe bo bi ye kwa ye hwe dwumadi na se no na ye yam hwehwe kakra se de fifo no
ye neema no se de no mo ye neema no anhwe ya ne bia na si se de pese ye no nanso so me hwe titu no ye nua no carpet for ne se bi obi poso ade hye bi e wo ye Ghana corona mu na bi ko mo ntebe poso ahokeka omode aso ya sene e ma ye di dwuma na etese me kasi super say wo ye bi poso babia na se wo ho a show nkran say uteku ana osempo a wodi be hye dwumadi no mu a untu ohunu se de me ofa kan no se dwumadi a ye de se bi account ye tia quantum wo he platform so a omo so bi aka 40 years 50 years wo kwa akọ Ghana bi a be se 3 as 4 pe eso so wo twa sika ni bi etimu a mo fie na se bi mo be ya yefro mo be ye se bi dwuma kese event akese wo kronum no mo na se bi ye bossa abra ya mamo etino ye be kan tiawa ne se ye sre o mo anya ado obi bia momodia no fa na se bi ye kokom na liba ye nyina ye gi twi ko no sanso so na sikasem mu no ye be kire se obi bia momodia se wono so no ede wono so no ntobo akakra ebeba ede ababa boboa ni da se obetimi de atudwa kwan me na obi ono nso ontimi ba dwuma de nase ana mpo obetimi atimi aba no obetimi de afa abafo kwan so ede ne mu aba. Okay. With that be so them sika no say ya be account or ADB nti obi o person de mo bia eba account number no 606 10 10 17 08 67 101. That's a account number no, and a telephone number related to the account number near 0242 42 5672. And your Momo number in the name of Hamidu Kodria, HAMIDU Kodria KODUA. Account number, Momo number near 0594 18 9524. And the way no, Sabi will be 1 CD crana, which me the Momo number no so. And I said, almost one person who trias cano, cashier the co bank and also account number no ADB. Tine no so. Kakram make a fat. You know, the Miotiawa, Beposo Diaspora, Titu Adeshie, a ye new and more Europe, any a year UK, and America, Canada, Australia, China. If you are self and then Beposo Adeshie, Titu, almost Abbey or more platform, you know, Moody Medino. Maybe kind Abomi Moase, Adoma, Papa, Gina, Yura, Aboma Kobi. Any maame na achiwa any be possible ade na de nyame adoma se chese minua mi ha mani nka ade fefa omo ye no wo platform yi so sika ni tuam na ho keka be possible forma ede ye no me hu kura adwiri me etino ye se nipa ya de a wosa ye ti be possible de share ade share wo ya se afa na nyina titu Europe ni America Canada for ye damu nyina ede nyame damu ase ewo odopa mo yi na dia kire be posuman yinim se ye be koso so sanso na mejina so se wa se bi unya ma unya nte ya unya ma so no ana se wo ye twetwe bia ne se sisa wa adwen ne bra ne be kan ye ho ni nyina ye mpija ye kuro no enyina ho no na wedie me de boba akubekum no ma mi na afi no mejina akwanya so ada mia minua ma adie nyina me no kona krana utum for dampo anu koso hin na owuso agini mbo aten adodo na afa na bush minuen afutuo enom ne akwankyere pii na tambia bibia wode mani nua stone afen so no mia me papa sabe ono woye nidin ne konya din de eye baafo safo adade eye asante achem praso jase hene ne first no ne ni dia e de shibrante ne fe na Kwame Ghana ne ono na
na Kwame Ghana music production ye ne dia sebio me papa ono so no na futu ene na kwankyere a ono so de ma me bribia ono so me da na sipi afi me chia me nua ba Sony Asantefo hima na afi acha da ewa ene Asanteman Europe ene Asanteman adihye nyina ewo wi asafo nyina ene me so babusua Abrandoma ene Atakwa Blansefo ewo Beposo nyina so me chia obi bia afi so me chia Kumaseman ne Ghana man nyina yebeda nana Beposo hene na bo amakobi the third Boa could be the fourth, sorry. Okay. That's you are better mass. And now, repose for the show in a bedo bias. Now, it's true, Dr. Keke Sapon. Yamishano, say moi, the bois, chrono. And now, Alaji Mama and Ponsa, Alaji Alasa Baye. And now, Sheikh Ami Bunsu, Ami Scientific. Ena Nana Pejahine. Ono, ene Alhaji Hamidu Kodria, mene Nana Pejahine, Alhaji Hamidu Kodria. Account no a ibi no me ne womo me ne diaspora for signatory a me kan Nana Pejahine ne Hamidu Kodria ho. Omaya de pa ena Pamensa. Also, first project, no, that be a mepo, Ghana be a mepo Beposo or a dano, Minstrano, and a secretary, a cock, also, Yaminstrano, and not a champagne, Bismarck, also Bempa, also Yaminstrano, and the chairman, Mr. Osei by Yaminstrano, Nim die, how the boy kui, Ama, Kuno said the AC Kono. He said, "You're nimpa na diaspora for executives, or non-executives. Say contribution or na and anajua real. She say you're a so more meetings. I mean, show be and Opemsuo radio phones. I mean, shamo say a konya mo mai and you may no abekasai. I mean, shamo